Ɛnnɛ yɛn nan wɔ yɛ Twufo Pra so nsɛm a ɛfiri hɔ aba no, mpɛn pii no ɛyɛ awofoɔ no de nkwadaa no kɔ ɛyɛ SHS anaasɛ ɛɛ secondary school no a, ɛyɛ mmerɛ ɛda school no mu sɛ yɛmpere ma nkwadaa no mfa ɛyɛ phones mma nanso phone ɛrekɔ so, nkwadaa no use phone wɔ school no mu a ɛde nsɛm ba. Ɛnnɛ Twufo Pra so ɛyɛ SHS a ɛwɔ hɔ no awerɛhosɛm a asi nim. Abaamua baako phone yeraeɛ Na ɔmo tumi san ɛyɛ exat pue kɔ kuro mu kɔ mallam hɔ kɔ hwehwɛ phone no na akyire nsɛm deɛ de so po mɛsrɛ sɛ wobɛ like Attention TV mesrɛ wo na san nso subscribe ma yɛn na mesan nso mesrɛ wo a san nso share sɛnea obi bɛhu nea ɛkɔ so Ghana man mu a aburokyire man mu biribiara na wasan nso abɔ adɔma no so na nea ɛbɛfiri Attention bɛba biara nso wo nsa atumi aka bi ama yɛn ama wo nso wahwɛ nea ɛkɔ so. Wɔsan yɛɛ Izzat ne kɔɔ kurom kɔhuu ɛyɛ Mallam bi a yɛfrɛ no Yusuf wɔ Twufpraso kuro no mu. Na kyerɛ sɛ wɔn kɔhwehwɛ wɔn phone no ayera na sukuufoɔ na ɛyɛɛ saa. Wɔn kɔeɛ na Mallam no ka kyerɛɛ no sɛ phone no a ayera no ɛyɛ sukuu prefect na afa phone no. Wɔn kɔeɛ na wɔn twetwetwetwe tonto no ahaa gam ɛyi gambling no yeah ɛna ɛkɔtɔɔ ɛyɛ sukuu prefect sɛ wɔno na afa phone no nti wɔn baa sukuu na kyerɛ sɛ ayɛ huhuhu sukuu no nso ɛyɛ mixed school mmaa ne mmarima na wonim sɛ mmaa nso kɔkɔɔ nsa deɛ ɛɛ Israel kɔɔyɛ no phone no yɛse ɛyɛ school prefect na afa na kyesɛ huhu no akɔdu ɛyɛ prefect anim wɔno nso ɛgadaa ne boys a wɔn nso san exat no ɛbɔ wura kuro no mu ɛde wɔn agyan ne wɔn akodeɛ ɛkɔto hyɛ ɛyɛ Mallam Yusuf so ɛma pimpire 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 saa berɛ a mekasa Yusuf watoa nananom ɛwɔ nseɛ do ɛyɛ school prefect no a ɔwɔ Twufpra so SHS no. Wɔno so agada ne boys akɔ kuro no mu akɔgye ne kra afi ne nsam. Angelfoɔ awura mu kɔfaa nsɛm a efi mu baeɛ. Ma yɛntie mmra. Twifo pra so asɛm na yɛpɛ bi atie na eh, school prefect deɛ ɔkum nipa sɛ sɛn? Yeah, efi na meda ase wobɛpie mu wɔ Twifo pra so wɔ Twifo Atimɔkwa mansin mu mfimfini mantam mu a, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Apolisifoɔ saa berɛ a me ne wo kasa yi, Wɔagye sukuu no afa, kyerɛ sɛ wɔrebɔ mpɛnpɛn wɔ sukuu mu hɔnom. Ne nyinaa ne sɛ mmeranteɛ wɔ kurom hɔnom ayɛ sɛ wɔbɛkɔ akɔto de ahyɛ sukuu no so. Na mmeranteɛ a wɔtumi kum aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛ Latif eh, Abdullahi no, eh, wɔn nso atumi akɔ akɔku no bi. Na ne nyinaa ne sɛ ɛberɛ kakra nie ɛna ɛba bɛtɔ dwa sɛ sukuuni baako wɔ hɔnom a wɔkyerɛ sɛ ne mobile phone ayera. Na saa mobile phone yi a ɛyeraeɛ yi, aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛ Abdul Latif a wanya mfie 25, 25 years, wɔno ayɛ ne ho sɛ wɔyɛ obi a ɔnim fam, ɔnim honhom mu nneɛma, nti obiara biribi yera pɛ na wɔkɔ ne hɔ nom, ampa ɔwura sunsum mu pɛ na kyerɛ sɛ ɛɛ watumi ayɛ ama kyerɛ sɛ adekorɔ no baabi a ɛhyɛ biara no na wɔn nsa atumi aka. Nti mpɔtam hɔfoɔ nyinaa no wɔn ara na wɔdan no, obi biribi yeraeɛ a na kyerɛ sɛ wɔkɔ ne hɔ. Enti bere a aberanteɛ yi kaa sɛ ne mobile phone ayera na wɔhwehwɛeɛ a wɔnhu no, ɛnna wɔkɔɔ ne hɔnom kɔbɔɔ amanneɛ na neɛ wɔwura sunsum mu. Ɛhɔ na wɔde bɛtoo dwa sɛ mobile phone no nyeraeɛ, na mmom no, w'ankasa wo school father a ɔyɛ school prefect de ma Twifo-Praso Senior High School a yɛfrɛ no sɛ Twipras no, wɔno na phone no wafa. Enti no, monkɔfa no mmra. Mmeranteɛ yi kɔ kɔfaa no baeɛ a aberanteɛ yi bɛgyee akyinnye wɔ aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛ Latif Abdul yi hɔ nom ma kyerɛ sɛ ɛno no kɔ kɔyɛ nsɛm bebree nanso no wɔguu so ara yɛɛ ne honhom mu nneɛma ma ampa aberanteɛ no kaa nokorɛ sɛ ɔno na afa mobile phone no. Na kyerɛ sɛ eh, Shadrach, na kyerɛ sɛ na kɔnfoɔ no eh, at this point no waben ampa. Efie wa saa pɛpɛɛpɛ ɛsɛ waben sɛ gya no. Enti ɛnam so ma aberanteɛ no kɔ kɔfaa fon no de baeɛ. Na ɛno akyi na aberanteɛ no anaasɛ sukuuni, school prefect yi rekyerɛ mu a, adeɛ a ɛyɛ kɔmfoɔ yi atumi ayɛ no agu n'anim ase yie papaapa ma kyerɛ sɛ wokɔpie mu wɔ sukuu mu hɔnom a, school prefect mu a, mmaa koraa hu no a na wɔresere no sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ. Ɛno ho na kyerɛ sɛ ɔyɛɛ sɛ wɔbɛtwa gang de ama no na kyerɛ sɛ wɔatumi abo kɔmfoɔ yi. Ampa wɔkɔɔ ne fie ne di kan ne no kɔkoeɛ. Ɛma ɛno no, kɔmfoɔ no, wɔn kyerɛ a, ne ho dene no, efiewura nyɛ asɛm ketewa. Ɛnsɛ sɛ kɔmfoɔ, ɛ, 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 kwa, mɛ, Shadrach me ba, ɛ, ɔmanfoɔ, ɛ, kɔmfoɔ no a, ɛ, school prefect ɛkɔtwaa gang mɛ ɛkɔboro no no a, ɛ, wawuo no, ɛna ɔda TV so a mohwɛ no no, na, ɛ, sɛnea Kwame ka sɛ kɔmfoɔ no, ne ho ɔdene na wɔn kora ku no no, wɔn a, amfa no ahogorɔ so no. Body no a ɛgyina TV so koraa kyerɛ sɛ Pipiri paa. wɔyɛ aberanteɛ paa. Pipiri paa, wohu Ɛna nipadua no a. wo nti wei no wohwɛ a bo, eh, both physically and spiritually nyinaa no waben. Ɔden. Sɛ wɔn yɛ ano wɔn wɔ motia. Yɛ moti ne moti a ɛbɛba abɛhyɛ ne mu ama wɔn ako ama no ansa na ɔno ankasa nso ne physical ɛyi no sɛdeɛ wɔsi abuild no a wabɔ no ne nyinaa ka ho bi nti ɛneɛ ɛɛ sukuufoɔ no ɛbɛbrɛ paa ansa na wɔn atumi awe no. Kwame toa so a. Efiewura, ɛno mpo yɛ deɛ ɛdi kan, ɛno deɛ wɔdii kan dii wɔn so nkonim maa wɔkɔeɛ. Na ɛno akyi na nnora anwummere, abɔ anwummere bɛyɛ nnɔnwɔtwe, ɛna aberanteɛ yi, ɛkwan a wɔfa so de kɔ ne fie da sukuu no akyi hɔnom ara, ɛna kyerɛ sɛ wɔnyaa kɔɔ sɛ nkurɔfoɔ bi aba n'akyi, nti no ɛsɛ sɛ wɔsan ba baabi a wɔrekɔ no. Saa na mmeranteɛ yi akɔ akɔlata ɛpɔ bi a ɛwɔ hɔnom a wɔretwɛn no. Ɛnna oduu hɔnom a, ebi kuta mmaa a kyerɛ sɛ ɛyɛ student bed yi a wɔda so yi, nnua na egu mu no, wɔkurakura bi. Ɛnna afei nso wɔn a ekuta ɛyɛ aboa ahodoɔ ɛna wɔde esi no so. Wɔkyerɛ sɛ nnipa a ɛka school prefect no ho a kyerɛ sɛ wɔtumi esi ba ma aberanteɛ yi ara kɔpem sɛ owuiɛ no ɛrekeka kɔ bɛyɛ sukuufoɔ bɛyɛ edu. Ɛno ɛna kyerɛ sɛ wɔhu sɛ aberanteɛ no awu awie no, wɔtwe n'ase twirididididi nwura bi a ɛwɔ hɔnom ɛna wɔde no kɔkɔ hyɛɛ mu sɛnea ɛbɛyɛ a obiara nhu akyire. Na ɛno akyi ɛna kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ a ɛretwam wɔ hɔnom bi tumi kɔpue so a wɔyɛɛ dede ma nkurɔfoɔ tumi baa hɔ. Ɛno ɛna kyerɛ sɛ mmeranteɛ a ɛwɔ Tufupra so teeɛ na wɔn nso da sɛ wɔatumi ɛɛ sukuufoɔ yi atumi aboro aberanteɛ yi aku nipa deɛ wɔn nso wɔn mpene. Na Zongo boys a wɔwɔ hɔnom na anɔpa yi wɔyɛɛ sɛ wɔbɛkɔ akɔto ahyɛ sukuufoɔ no so na kwan a wɔfaa so wɔkum aberanteɛ no wɔn nso atumi akum wɔn nso bi. Ɛnam so ma kyerɛ sɛ Twifo-Praso District Police Command no tumi bɔ wuraa hɔnom a ɛneɛ sa wɔn ho anyɛ ha kakra bi a efiewura nka asɛm papa ntumi nsi. Ɛno koraa mpo akyi no, wɔfrɛɛ reinforcement wɔ Asinfo so ɛyɛ Central North Regional Police Command no ma wɔbɛkaa ho a saa bere a me ne wo kasa yi, wɔda so wɔ kurom hɔnom a wɔrebɔ mpɛmpɛn. Ne nyinaa ne sɛ mmeranteɛ a ɛwɔ kurom hɔ no se da wɔmpene, wɔn nso bɛ revenge. Na kwan a wɔfaa so wɔkum aberanteɛ no, wɔn nso aku wɔn mu bi. Saa berɛ a me ne wo kasa yi deɛ, nnipa mmienu na apolisifoɔ atumi akye wɔn a ɛyɛ aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛ Livingston a ɔyɛ school prefect no, apolisifoɔ nsa aka no. Ɛna ɛno akyi, aberanteɛ baako a ɔno ankasa ne phone no yeraeɛ a ɛnam so ma nsɛm wei nyinaa baeɛ no nso, apolisifoɔ asan akye wɔn aka ho. Nti me ne wo kasa yi deɛ, apolisifoɔ gu so ara wɔrebɔ mpɛmpɛn wɔ sukuu mu ahwɛ sɛ asomdwoeɛ bɛtumi aba. Saa berɛ a me Pɛm sɛ ɛ police commander kaa dɛ korɔ no ɔho ɛ sukuu mu sukuu mu hɔ nom run about no ɛna ɛyi wɔn de polisifoɔ no kaa no atwa circle circle wɔ ho saa. Efi wura pɛpɛɛpɛ ayɛ sɛ wonim ha papaapa nti ɛyɛ sukuu mu hɔ nom run about no ɛna apolisifoɔ no ɛ ɛ ɛtwa ho no na wobɛpie mu hɔ nom deɛ ayɛ hɔ nom adane nsamanpom. Obiara ntumi mpue. Wei yɛ nsɛm a ano ɔden yie pa. Mɛsrɛ secondary schools ahodoɔ no nyinaa sɛ, ɛyɛ phones no anka sɛdeɛ yɛaka sɛ yɛmpɛ sɛ anka nkwadaa no de bɛba sukuu no anka yɛgyae a anka ɛbɛboa yɛn. Ɛwɔ sɛ yɛte yɛn ani hwɛ nkwadaa no. Maame de ne ba aba sukuu na wakɔdi sɛbe nkwaseasɛm sei, ɛde prison nsɛm na ɛbɛba. Yɛnsrɛ sɛ yɛbɛbrɛ a yɛyɛ phones no wɔ secondary school na nkwadaa no anya kwan asua wɔn adeɛ. Akua Ntwi anaa mɛso no awie.